Fremo ato Ghana de hye munyina aham makwaba. Edeba DLFM ene nsia echiripo enkron kasafidie so emena som sense mahodo a yensem twerefo etu adom hogu mo anten ko chini kopaye no yade bo nkyire munyina da eba ebesemo na eka mo se ne eye edwada ebo besom no ne da etoso dunum emfempem mienu ne de dunum mu ene ewei na enso hodo ya boaboa no se agimensem kasebo no yakruche ne nyina da egogoyen abefon tenta kese ne so a na ye DLFM online.com eno kasebo na nam DLFM yen app no ena fe tunun app no so sanso ne Facebook no eye adwuma YouTube and TikTok ne nyina da DLFM 106.9 kasebo yi ehomfoni any videos ahodo nyina nam so a ubenya bi na watie edi amayen wadwe nkyere no somresem ye bagi nyina kenkanya na ye Facebook no so at DLFM 106.9 awia yi ensam titira ebedi kaseburu makotiri bi enesem make say eye apostle Kwadwo Safo Kantanka odaya wansode na busuafo anna safo ma eden krata ababonten eden sem atudwa ensem ben wono maka yede mu kiremo ebesomo awia yi edeba kopie mu asante mantani mu ameka say no yenya ne tua say asante hema wafiri mu ni sente ne menhia ese ye nkancha de hia mu asante mantemu ene sukufo mofra mu amudi dwa mu amudi akoniaba ewa asante mantemu yagopo ya atoma eye 18th of this month mo bia mo no moden ennenam kromba basa bo moden so betena fie na asomdwe atumi aba ente sa waso ba yehye pa ewa asante mantemu de so mu kiremu ebesomo sazo ko piem ofimfim mantemu a na commander hene ede adesre ede ato Ghana mampani anim se wasre nada eye wonom sugar factory no esi wonom mache akwakoye white elephant faso bi amasunti abameye no mia no na nnwuma emusu mebu no wonom nya adwuma ye ne sikasem enkonkan emfama wonom ye betu fa ede ne da kiremu ewa payment a adehya wonom amanase eno wa yensia no mensenem ewa payment woman wo hemfo aka se kirem se yanka nkira ban sensam so ba kopa eda kro ne tem hono no ebuagum ama kwani abadie hu sensam na yeden ene ama dwade nyina senti aban wodem hia wo moa ensam no pi na ka ho na yede beso mo se age mensam kase ebo diero ha ene ensia ekiripo enkron kasafidie som na meka wo se Lumba nsupa asuasen wesi yentenase ne yafa kasebo no kiremu no emra emesom yeka Lumba nsupa eya dwumaku a wonom eye nsuo na yensuo na yeye no eguma hodo mienu yego bottle 1 ene yesanso sachet 1 na nsuo no in fact nika na akondo so emu da papa na wonya bi na wonom a eze ka wo se ase a wobenom anom biu na yensuo yato yebo ase ede fanfidie mu asa oso ko gyina bi na wonom ansusanso bone de ton 10 time watwam ebi ne hobi okram efiri se FD for dom stamp na pemisi se pan a wudi unum bia ya ja tumprekope na kwanya ba de magana hyenkafo nti kotu so de bi na ton se wo ye eye tricycle rider mika se wonum a wo ya twi ene unum ki atwi akopiem na kotu so de bi kwa kina bosum do a ubenya sika edago botom enti nsonsore ankra adwumade ba mudam ba hia nso se ya badento se ya wade ase aponto adwumade bi ase no momfa nya koda Lumba supa ne yempa supapa besoma hoho no Feluma ensupa emperifa homatru feiso 0555 274 757 weye MTN ahomano no 0555 274 757 ana etati gonusu nie 0577 475 343 0577 475 343 bomadi na frem perifora jimunti mo no akire nsoro uba wura mo danso man enne potemam madam abanya meche butum ne shapo no eye adjacent to Lumba Sport esanso ben appear to sile ni mo e danso man ahoma trufo ni 0557 349 401 yempiem e wo fanko ne potem na bo wura mo fanko ne potem dia ofanko sport m ye shapo no eben wonyina se wo hye be ne pe ne ye mama Vic Fre mama Vic ahomatru fo yi so 0500 680
783 saa so na bra kwa mebutumo e wada command secretary station ne shop no ene adom topa na di hwe ne mo set mu bio bra kwa mebutumo wada command secretary station ne shop no ene adom topa na di hwe ne mo na ho matrofo ni 0244 094 793 0244 094 793 saa so na edit kusi ebutumo e wada wenya ne shop no ene Central University no na di hwe ne mo pe na homa trufo ni 0246 601 004 ana 0266 401 215 Sounds ni yakama wie say DLFM College Association na sa association we no in fact more than ye pam na wanom eta yam papa wanya ne ba bi kro onimnyam for Charles kwadwafosu dade Lumba de dwumade nyina chi titiriw ananyamoto ene radio station dia daso no DLFM 106.9 dwumade nyina tintekuo no na nkrabata bi wa manone ene be nso wo omaga na munti Ghana ne awutie mawiai wonma bia mu prom de ato no munti wo kondo ko ya emu de pam uwawura musu a bibia beto wo no ekuo no beboa ma dwumade ahudu awudie no ne ma konka de ama fremperifa ahomatufo eswe na gi mu nkyirimu fafri DLFM College Association kuno enchen ahomatufo ni 0538 865 393 0538 865 393 Yes, say home na say yemfa oto tibrane nyina yemfa oto na yemfa mo otom okenkania masin kunwa na mehwene tena sentemu a mekwa ne kontre kwa wie no edi a meje so eyewo wofa takwade kwadwokrom twabego de hye konkron Nhyiraba Kwadwo Sammy bi mahoteden ene Abdullah Hadjo Sasunte de hye ni me wafa ase kokofu sewa wose Sekutu sebam nyade ni bia sekutu sebam yen mwachigo sekutu sebam midian kokofu sewa sekutu ba ko pe mitie DL kasebo ti sekutu sebam nyade ni bia we asante akade DL News. Yamamo akwaba nansa na ebesi dwamu no Rose Gold wo sesai wadama eba na nsempatie amamu nsem DL kasebo de hinta nyina aha ne pa hontama DLFM 106.9 kasebo no nie aha ne nyina yetie ya sawo akwaba bio ne yamfa kasebo no enchiremo emfasomo afetum le content terms ne share wo Facebook no so a DLFM 106.9 Saranso na YouTube no so ya adwuma no so ya DLFM 106.9 na kasebo no yemfa emu nchiremu na yemfa esomo emresem yebadwa chenchena kenkanya ana ya Facebook no so a DLFM 106.9 yesha kasebo na se FM free ebusiafo mu giremo edema Apostle Dr. Kwadwo Safo Kantanka eden kata bonten se yanka ncha Ghana fo nyina se wana madahia ne den ede Dr. Apostle Kwadwo Safo Kantanka adanensa benkum so na abusane kiremi se Apostle Dr. Kwadwo Safo Kantanka enya na soro frɛ ye wada etwamai na ye babosoma ye womai ne da na taso du baako emfempem mienu ne adunu nomum na abusia na afi ya papa Apostle Dr. Kwadwo Safo Kantanka abusia na afi nso ya nasafo adi adaso no ye Kristo Asafo Church ka kire Ghana fo nyina say in fact owuo pa na aba omanyimu a atede asom so afikira akwakoye arosem ye pa free say wonom papa Dr. Apostle Safo Kantanka Ghana ni bia nka bia nhye papa yi anka betumi ada ne nsani fa so anasa ne sabe nkom so eno anim yikura na wonom kirem say wonom de hu yaw evi say Dr. Apostle Kantanka yi no ye obi a oye safo preko pe afenso nyankopon boa no ede eni so de hu de mana in fact efidi dwuma se yenya ahyen ene yenya ne ma hodo a etumi boa ne ebo mode de akote ni problem mo eye Apostle Dr. Kwadwo Safo Kantanka ebo dwumaden sumoman yi pam wane mu kirem se ebekua ye ho sensem efidi dwuma so bapai obon ho dwuma yi pa afenso no wo boa no mu ni bie
ebi man nyina nya ho so mfaso a na dia da no so ne same eye star of Africa etiene omu kire mu same yan kancha Ghana de hye say omen ya yi wade pam na nkata ba bonten no eye akane ma se dwan de ma de hye a na wonom ewo dome kwabenya ne den adem onimnyamfo Sara adwasafo ekire mu in fact abusuan ahwade be pa penti Ghana foi we de eye na ba obofo ne nam hudwa so a Ghana foi nyina di na yawdom eye Dr. Apostle Kwadwo Safo Kantanka ada ne sabe nkum so a ba mu wu asade ne kɔ etiene ye kanimpa etitiriw na nintina afi we mu owodo omukɔ bia Apostle Dr. Kwadwo Safo Kantanka abusia se yen kancha Ghana fo so no so ba mu wu ede ne sen nansa na yen papa we ba so no eyo panipa no no ye founder ekofale by edema Parliament Church International Parliament Church International the Trinity I can say PCI Apostle Francis Amakwata edika be hyenkom edifa Apostle Dr. Kwadwo Safo Kantanka ho yentie sema hodo a Apostle Francis Amakwata edika kaya se papa ebebe free mu na was an maso de na numba came to me no say baby me dan what time the baby no man DLFM 106.9 yes no Ghana fraction Papa J dan wey Ayoko Joseph nso omawi omo pen wey Ayoko Joseph nso omawi omo pen enne na omo ye Papa Joseph ne birthday obofana ka chem say papa no ne ompi obi eni so ompi but ompi so wampie na is off of the stage now heaven and the earth are looking for another stages take it or leave it true so wampie na the stage aya empty assembly American and then true the man who is leading the stage is the star of Africa people must get ready to occupy that stage we have number stage Joseph stage so many stages so wampie na the stage aya empty take it or leave it assembly American and then true Assembly American and then na ebebem we ye kofale by ono kranso in a dasafwa edin daso no eye Parliament Chapel International Apostle Francis Amwakon ata ena wote de ne na impedifo sabe tekama ho na ya na empronti no Apostle Dr. Kwadwo Safo Kantanka a ono no oye hyen ewo mayi mu a wagede ye pa bi mem ni wiase afa na nyina wo ba enwomasuam ana pomudima waboa pa emra wote ase no wode nsem bi sei ede tuja na was an maso de na numba came to me no say baby me dan da bi o Apostle me ne wa wie Apostle Francis Amwakwata me da ase me ne wa wie nti ma yentie Apostle Dr. Kwadwo Safo Kantanka enso nsema odo tuja mra Otiasie. Yansu say metumi ye dade no no mbeka so mfa ma me. Me anso metumi ye me de abe ni abe. Adwe ho no de wo mu no na me nane ye. Na me amaye fidi etumi kukuru na kohwe agum. Na gu na yi no na achro me di wo ho. We nso engine we nso Safo na ye. Na ka na nkasa di no achro ho. 106.9. Gu na yi. No ma me kasa wo mo a. Enti yansu so ye wadwene ye wonyansa. So mo se enfie opepe mienu no beduru ho na bibiman eni ba bia. Mo kan tom se abibiman sa vision 2020 me pancho se me kamofo me pese me kamofo wo mo kasa na nye de e be du ho no obi asokane a ni aso ni ehuru kwa hallelujah DLFM 106.9 wo electricity no ma na o mo ye ni nyina no minime ye oba me on ma ye bebre di sisisi ho anyama ho odene obi a obetu obi a no me nyame ni wonkai bisa se awurade saa nipa we ya wode ne ho abebomi ento we ni papa enipa we ya o se me mo ni enisa me boa ni wi a ento obeyi maye ento obekan me abrabom fiti ase eye nipa ene bo nipa obi anso seye eye nipa ene sei nipa we eye Apostle Dr. Kwadwo Safo Kantanka emra na wote ase no esmo do keka ya nsa na wo firi mu ne bi ena de ye kasebo atwen egu mfidie so abobi ama wonsa kan wie in fact omen ya hwrade na afiwe no ayafi bi a ne pachi edin ye papa efrise ne ma hodo a wo ye no eni enyan pa ne ehu papa afiwe ya afi bi a mesrese Ghana ni bia nkoto afi bi esan entoma no wumfra efrise afiwe no
one Ghana for or twi aboa so pa ano odin pa enti apostle Dr. Kwadwo Kantanka enso agya ho no mu bio obi a obetu obi a no menyame ni wonkai bisa se awurade saa nipa we ya wode ne ho abebomi enti we ni papa enipa we ya ose me mo ni enisa me boa de wi a enti obeyi maye enti obekan me abrabom fiti ase eye nipa ene bo nipa obi anso seye eye nipa ene sei nipa eno krepa yemfrase eno krepa enipa ne boa nipa enipa kure ya nso ena esei enipa yantu akasiebo no so na yenkopie mu ewa sante matanum na meka sei enkra beto DL kasiebo pono so awiai ekire mu sei ubowura mu ewa sante matam ni mu a enam sei asante matam dwumade pina na ekoso efa asante hima wanya ne baabi ekonte no ene schools offices ahodo ene dwadi bia ahodo wa sante matam ne hwe anim sei yawata eno be yebabo so na yewo mi ne de toso do nwotwe mo ben manhia ahimfie wo nyina enya ade a mo betimi akodi dwuma bia enam eya santahima wanya ne baabi kona na kunadu yadoma otoso mienu ayi ne ho hyehye enti no na abedwoku a wonom ehwe asante hima wanya ne baabi ekọ ayi ntotoye so no ekire mu sem yemfa ne die emfama de ne die sɛ de enti no omo hwe anim sɛ nhyehye de ba bonten no Ghana ne bia bedi so na ya maame na ayi no nhyehye no bibia to din de ehye ase ne adwa dai ebobusme de yewoma ebobusme de toso edunan eyene ekopem yawata bobusme yewum de toso edunwotwe emfempem mienu ne aduonu enum na mpanifo akirem se ndot ye ni ntino ehye ase ne ma mu didwa ne nam de bicycle ne nam kromu enanya asem kuma ne nyina mu nyai efiri yankopon ada yawada ne de ma obi ne nam montene so awa sante mantemu efise mpanifo pese mo boa na mra ebo modin a na eje adwuma se beboa na mpanifo enya asomdwe mapa na ye nana watofom no o metumi ma na eyi nhyehye no etimi akonkane na wone mu kiremu a ye nka nkyere Ghana fo nyina se eye doti ye no nana kunadu ya domotoso miensa asante ye ma nhyehye no mo hwe ani mu se etitiri ne anintini betumi afiri wiasa fene nyina ba ma sante manta dwumade na konkanti yesra wada nhyehye no so mu kiremu se ne Funeral Planning Committee ne kiremu se eye omahino no eda no eye bompata traditional area no nana efa apenten ekiremu sei osrada so bia ni mlase na mla no enya adwuma odin sem sei eto nsantwerefo anim ena yemfrase adwada no sorry for lodge for political parties ena educational institutions schools NGOs telecommunications ena corporate institutions koko bi ha o business do ha o munya adwada ena general public adwada utimi ba sani ebeto aso ebnada ebrada no omo hwe emraso judiciary any a lawyer for Ghana ba ebrada no so security agencies omo eboye ho ban na state and public enterprises omo nyina so betimi aba brada no any financial institutions like financial institutions bank for any insurance companies ukwara ye National House of Chiefs any infono a ififiri emiamia no say ye wo mama me dunsia Regional House of Chiefs no almost ukwara ombetimi aba ena ministers ena diplomatic corps ena parliamentarians MCs ni DCs ena general public there amanfo nyina yawada ena etwato yawada de omo eba president na president na hokafo ena former presidents omo the presidents omuko former vice president diplomatic corps in the general public na abrempone amayire no abo asantemane de ena na nyina ese da bia omoba kotokoyi transia ese ne na abrempone ne amayire nyina wo nti on de ese omoba juada ebenada ukuada yawada na esemo bibia yeyem kan no mamonfa enya dwuma wa ha ana mena na efri juada ekosi yawada mebi wo ha na mo de mandi manhyiadi ekkansembi esemo mamonya sade yawada na ekokra ye nana no edika yi mo asotire esemo anumre no won hwefie wai na kro munye din na enkosi enkopia nana no krabe yawada no enidiem sante hima ye ne ye no mo bie mie ni shop wo enye shops nkwa na emie schools nyina yebetum banks yebetum offices nyina no yawada esi etum enti emra na me hye ho no kumase nkwa asem na me yeka mo fa ni die ni obuo emaye nana ai kumase asem kuto na yeka eye kumase pe
yɛmfa ni die ene obuo emma nana ene a wotie ono ene ye planning committee omo eda ato ayentoto yepa na wo mahwe se be ye beboa na santehima wanya ne ba bi kro eye nana kunadu yadoma otoso miense na wotie ye ne etitreni a ono nete ebedwam edema committee no ono na ye omahene edema bompeta na no matren kondwa ne den ede nana ifa apenten na mpenifo sesabe de okwa aten de oba aten yenkwa santiment mwem ne ne yanama ne boni asona ba Kwadwo wusu ne yenkwa bisa ne sei nana ensema wo kan ne eye dwade no nana hima aye hyehye no atodwa omugusu omoye ana sei ekire din asona ba ofa ma how baje usu aburu ofa ne mpombo kode oba da dawro ma ye hu ye ya de yankopon ase de okwa aten de oba aten empenifo akram de ba bonten no eye asante hema ye hyehye no wona wa asante mantemu ena o ma hyase a no amamre ne nema bi ekoso ewo menhia na ofa mama na wase na me ma okwa ba ne tiefoni na okwa babra asante mantemu de di kan meka se ye asante man ne asante adesie ni na anue na me nue bi esan se enche bia na ba mu owo kantansire ebuma akra brufo bo sese ebe fie ma comfort doda ni nsuo ne senti ba mu owo trimodem for de na afuna nyunwunu eto asante hima na kona du yi adomoto so miensa so e ma ohima kwa kura na na dai o ba asante mu asani aka amamre ani aka ne esitie no mpanyifo bu asra na no na woche asimu yi na odi si honom se obepa ye ma me kura bre ne senti no yewura asante mani na wura otumfo se tutu ababio nana ene abusia ka funeral planning committee omoya hye no na enedai na wo hyedotie no ase enzizoba mehya himfi a enya agoro abamofo abo apini ase ya enya asem koto akura himfo a wo asantemantam ni na de metimi aka se sa me oni na abahanuma wodi barehia ye pepe so na nkoro sede beye na ene eda na ye di animu yi yetimi akwakope ma me kura bre eti hye mpanyifo di gu akwamu so de obi ahwe sede ye hye se enkabo sabi se won kapo a enye uni nkapo ntia asante hinisanti o ba fi hanom no eri kwa so de nkapo no nsumade bia aba no mpanyifo edi so adehye edi so a samre de bibia ekoso wano na ofa abra 76 ano adehye wa asante mantam kire se emframa bai ana aba fa sekire jamasi ama tumpan andai ne se nti odi osie odo ba koye aba menhya himfi samre de eni tiri ne atitire wa menhya himfi no enya agro ene ye se timade na se o se enu ada osante hine ebaye ebehye ne nuaba anase osante hime ani achi na susu no ene de susu no ade hye pi na bo apini ase ya menhya himfi enya agro kura yenya ne tie se yankopɔ ya adoma ya wada edro bia nka dem ene schools ne business den bibia ombetutum ene wodu wonam asante mantem ansem be na de hye ne kafa sanse hye ya empelifo de atudwa no mama na wase wo kyerese ansa na oba de ebebo ne na abode aba asasi so eba asasi bo ene ma echa asasi hu na esi asasi ya mponyina moa ene nua ewo muo odi ase ne nsa ni na ne se oba santemantamu a osante hine otumfo osaitu ababio ono na santemantamu asasi ni na yewura eno no na ase tutu ebo ni din a ni aboye mu ase ono na tumi ni na wono wa santemantamu ase ti se yewura se ye na obia ni hweka esan se takum ye jinu kwakuo num ti se sabio kwakuo na nkasa abie nanum se obia na bia ani adehye wa santemantam kira se obia ni hweka enka kan wono wo kuma se ne mfafra mu de obia bossa bra yewura sha to wonom se obia nkwura ne dem na obia behye no awura ne dem. All right, Kwadwo wusu ye beda se panti kwaso afo ani de akire na enka se ndo ne mese besa ba won chen na de beto benkum ni fa no yaba abeje ho nkire mu medium dase. All right, eni ya wuti amande boni ono eto nkra edifri asante mantem ne den ede asona ba Kwadwo wusu ena mekese mpempem akopie mu ewo menhia ahimfi a eye asante hema wanya ne ba bi ekrom ne den ede nana kunadu yadoma otaso miensa ena oboya mane hyehye ahodo a empenefo di agura pono so yekoso asante mantem no ehon hyehye ahodo ne bi ena yetimi akwa akoti afri asona ba Kwadwo wusu enchen no
yanto akase bo no so ne yɛfa yɛ nimfa nkyere mum ɛwɔ finfini mantam no emu na meka sɛ na matena nkonwa wɔnom ɛwɔ commander ɛwɔ finfini mantam mu asan de adesrɛ ɛde ato Ghana mampeni ɛna afi so mampeni ɛbɛde akyire ne wɔnom am ka biegom akyire mu sɛm commander sugar factory no yɛyɛ asikyire hɔ nom na in fact ɛbɛtumi aboa ma mabu no mpotem hɔ nom no ɛtimi anya dwuma ahye ma meka sɛ dwete lajan sika ɛtimi abɛhye o mata so nanso mahwɛ Ghana mpanifo anim abɔ mu punu mu abom a ɛnya ade a ɔman mu mpanifo ebie wɔnom afiri sɛ ɛyɛ commander sugar factory no mpanifo ahye ho bɔ mfie pini nanso ɔma aka dada na ɛnya ade ɛbɔ akram na tengonjafo yi ekyire mu sɛ yɛnka nkyerɛ ɔman mu mpanifo sɛ ɛyɛ 24-hour economy a Ghana mampani ɛde ba yɛ kyerɛ mu sɛ ɔman yi yɛbɛyɛ adwuma anɔpa ahomakye ewia ne anadwo agye sabi akuafoɔ pɛ ɛna ntumi mmɔ torch light ɛnkɔ enwuram kɔ yɛ adwuma nti enyuma wodo ɛka no yɛ nyina yɛbɛyɛ ADL nso yɛgu so yɛyɛ adwuma 24 a yɛnna enti wɔkyerɛ mu a sɛ commander sugar factory ba ɔmaden ayɛ adwuma pɛ ɛbɛboa mebu no anya adwuma ya ade hyɛ finfin mantam so benya sika dete lajan ɛde gombotom na mra wɔnom ɛyɛ commanderman nanyi festival afasa kyerɛkyerɛ kɔso ɛna ɔhene papa no ɛna ɔyɛ ɔhene a ɔda ɛyɛ commander nananom atrenkodwa no ɛyɛ kotechie kɔmɛ a ɔtɔso ɛyɛ nwɔtwe ne kasɛm no wɔkyerɛ mu sɛ yɛnka nkyerɛ ban sɛ wɔsrɛ no ada ɛyɛ commander wɔnom sugar factory no ɔmo hina ne manim yada mpanifo anya ne mmoa na ade hyɛ ɔmo yɛ akuafo betumi adua ahwedeɛ ɛyɛ adwuma pa na ban bɛtɔ ahwedeɛ no bi ɛma ade hyɛ no anya sika nti no aban ma no ho ma no n'ani ntumi nkɔ hom ɔhene kyerɛ mi sɛ wɔnom akwan so asɛsɛe aban bɛhyɛ bɔ a ɛna amɛyɛ lakadaseka ɛkyena amɛyɛ ɛba ne sɛ na ɛha adwen afarefoɔ brɛ ɔkyerɛ da mɛmɛ ahodoɔ a wɔnom mmɔden na afarefoɔ no kɔpo ba wɔn mmɔden ɛpaake ne nso aban mɛtrɛtrɛm no nsiesie na akwan nyɛ kama na afei nso afarefoɔ no nyɛ adwuma nyɛ sɛ aban yɛ ne sɛ bɛdu baabi no bɛde ho nyam ɔde nsɛm sei ɛte nsɛnkyerɛfoɔ anim DLFM 106.9. The sugar factory. Or your commander man. No, you papa. To say, a Cassana and Cassaye, your commander for your sugar factory. No, yeah, that by you commander. I could take it as you was a broom. Can you come, Cassie? You know, I'm paying 24-hour economy. You're too nine in Juma. I know what Samayan na ɔmanpanyin ne 24-hour economy no yet manya adwuma na yaje wei ɛyɛ ɔhene papa no ɛna wɔda commander nananom atrenkonwa ano ne den ɛde ɔketechie kɔmɛ a ɔtɔso ɛnwɔtwe ɛne ɛna wote yei na ne kwakra mo no ɛna Ghana mampanin yabɛde akyire ya maame Jane na opoku agyeman ekopia odwumedie na ase amekese mpo mmɔden a ɛbɔ na ba so ɛma no se ne hene wɔ hɔ no ma in fact na emu ɛni kan ye pa na mra ya maame nso ehuri gina sie ne asimpie so a na wɔpro ne me na ɔkyerem so na ɔketechie in fact ensɛm na waka no ɛyɛ no korɛ na hunya pa se bɛwɔ ne ho mmɔden ne yaboa na commander sugar factory no yɛtimi abɔ na yɛ adwuma na mebu na yɛ adwuma yɛ ma kwa ho nsɛm maka no so aban gusu ba adwuma ne so bɛboa na mo mpɔtem hɔ no mo no mpuntuo etumi aba ɔde nsɛm sei ɛto nsɛntwerɛfo anim nsɛm pii wɔ hɔ a ɔde yɛhwɛ ne atututu yi na nyame na adom yɛbɔtutu anammɔn nkakra ɛyɛ yɛbɛhu na nzama no yɛreyɛ na da bɔ ɛbɛdɔ ɔnyɛ dɛ wo fund no ɛsɛ ahyɛ ase na yɛda wɔ ase pii na mmom hyɛ ɔbɛda yɛdzi bi bɛka wo ɛne a wote yɛyi ɛyɛ Ghana mampanin ɛbɛde akyire ne den ade Jane Nana opoku agyeman ɛna wote ne nkan yɛ na yɛ ho na yɛmfa kasebɔ ne kopie mu ɛwɔ pie mantam no emu ne yɛbɔ awura apie mantam mu dia na mekasa de hye a wɔnom ɛgɔ amanase ɛno no ɛwɔ ayensia no mense ne mu ɛwɔ apie mantam ekyire mu a ensamso bi a ɛda kuro no mu a etumi boa makwana bedie ho nsensem etimi ɛkɔ nkan mpɔtem hɔ no mo no ensamso no etimi abu agum ɛwɔ mre pini a wɔnom ya enya ade a empenifo ebu akram na resident ɛyɛ ade hye a wɔnom wɔ mpɔtem hɔ no mo no ekyire ma in fact aha adwen ba papa ɛna ɛbɔ wura kuro mu hɔ no mo a ekuro yi
ensam to me eka eye amanase kuro no ene aboabo ene nkurankura hodo a ewon potem ho nyina aboa emakwane be hu sensem no tumi kwankan ene adwade tumi kwankan ma de hye potem ho no mo no adwadifo no etumi kwoto beton ma de hye nya sika etumi de go mbotom na mu kirema se yi de akwageta ede ma wono ma ensam so ye buagum na tumirika ne share Facebook no so a DLFM 106.9 ene YouTube chese video ne da so a ensam so na yehu papa esem kese de akwaye owu afidie ede amayen na de hye kirem se yanka nkyira Ghana mampeni ene potem ho no mo MCE na omka bia wo mi se omo sere wono mada ade hye ne nso no egugem ensam so na bu akwaye owu afidie nsi mamo ntwan manipa nwansa wo mu kirem se ena no misanti agade ho nsensem konkan obi bese otukwan ekwa meamia hodo kodi dwa enye amama dwade nyina senti omo se yanka nkyere Ghana mampeni na omka bia wo mi se omo srada omesie sensam so no emfama wonom na mla DL yamane boni atonkra edema yen eye Emmanuel opoku adisi ebo de homaden efa microphone DL kase bokopie mu no okire mu se eyanka nkyere Ghana mampeni se mekese no ehumasuya to ape edwade ato ape sana school sem ato ape nti no enmane mu yada omo sra Ghana mampeni amwa na ma yansa so fama na adwade no entumi kwanka do nsem sei eto DL kase boni kwasa ayanya kamo ye bra ye batunya na te obichi ni sunu ye tumi twa bichi card ni twa emma eti ye bra ye sa ba ni so ba hwe ye patanso ni ye ogwani susu ba bri ye bra ye tuta yiri ye ni nsu de ye ni ama nyina kwa ye bridge sasa ye de nema na ye kwa sasa ye de nema na kwa ye sramu Abasisi abu pia ye ni ye sisa ye ni ama nti ye sramu bridge no mo ba ye ma ye hawani wonse de no bi ama mosi no to market dia ejere kuno wotiri wo na ye ya wotiri ye wo cars na ahan ma na wo fa njira ma ye ye bere go open tema ko du kana be dile usa be do more than time ansa nde bi akọ fa lori ga ni pa ni ti se do a na wa sheda na wa man tan na cars na traffic a chi ko na ma ejere kun so bere na cars na traffic a chi wo krom eba sa emadwadifo no so huna ma ne ye papa we ya de hia wonam ewo amanase eno no egwo epie mantemu ana mu kirem za musam so na sepa wonam abompenifo abo kaskala ekire din dada na ana wote se wonam omakosem eto DL kasebo enimo no na eno achi ana amanase hene osarba ma etuo befom asare penin ejemre ene DL kasebo anam sini Emmanuel opoku edusi twetwe nkomo ana wo kirem se ensamso na ne akwaye owu afidie ehu pa sempenifu ama amesie ensamso na ebe ha dwenye pa na nanom atenkonwa kirem a won ma ye mafam de so mo ye mo ye nanso ne enam sanso na asente no adwade hu sensem nyina sei obi nko na obi aba school for mo fra mo twa ensamso na nsem atumi akọ school akwaje ntete ne nso omontumi nko bi nto mo sira ban enmanim yada in fact empenifu ase eka onentia na aka 20 sabaya mebo bedu baabi na de hia wonom ewa amanase no wa yensu anu masini mu no masetrem beye den pa odo so din sem sei eto di ye kasebo enim ya de srede to Ghana ban omampani NDC mpanifu nyina ne mesrem amanase bridge a link amanase ne aboabo ekosi kofo wia bridge yem amanase ye a very business hub, a very good business hub abo ayensu anu yen bridge ebu say na mabebri emma gwadi enkoso yiye bare srem we de mede chew papa na retu mpanifu anim mun twamanim mbra mbehwe na bridge nipa tom yes nipa mfa ho nse aso dinti amanfo fa ho bo no bia bofo na de nanim nyina woro yesremo ye by December no ye bedia fa hyekese wa ha yesre mpanin twawani behwe bridge na won tete nipa ma yare ye ya fam bibia ye ya tro akoma assembly no wa behwe enso ye nti wonka madawroma twamani behwe ye edamase madawroma twamani behwe ye na yedamase we yo hina no ena wota amanase krodua no ano ne den ede osabarema etuo befom asare penin ena wote ne nkanama ne boyi yensem twire ni Emmanuel opoku edusi dodo asare ma no say DJ active ena dia ma ne bebosome na kofi buame na video na so kakra na Ghana for mutu milikana mbehia me e wo Facebook no so a ena fi YouTube DLFM 106.9 in fact sadia bridge na ye no hu ehu papa sadia samso na ye no ehu pa sempenifu am pay attention to it ebe hadwen enti odi ebe sere sadia adesha mo wa manase
ewa payment mu ka no we de enmanim yada say ye DCU say ye assembly member say ye Ghana man penio mesre mo hwese de nsamso na ye we yo ye ntime ntwan manim pengu ansa yesre mo ebe ye den se bi kuro na main road no ekwan ni mu ache mienu na obi nko na obi ma eba ne se adwade ye besei ti ye besre mo Ghana mpanifo Mama amfo manim fa nkyere mu a amanase e payment nam kɔbɔ me visa mo Samson de aye no ehu pa yesre mo pa yesre mo papa ma anya e ba ha dwen nti we de mo chewalen mo mama de ankoye mo nkoye nti sai ba ha dwen pa nti mo fa se rose good ensem ne hinta ye pa ho to a de ye kase boso wadama eba na nsempatie amamu nsem di ya kase bo de hinta nyina aha ne pa ho ntoma DLFM 106.9 kase bo no nie aha ne nyina yetie ya nto akase bo no so na yensem nkompo ensan koyati na yensem pie mu asante mantemu na me ka sei assembly member edema takrase afraso abato mpesu aso awa manse south mensin mu ejo no nyamfo domric bonsum abon ho moden etimi ede concrete ayen samso kama pa de ma de hye mo manso takrase echire mu sei opese oboa na ensamso asai ma de hye ehuna mane na obi nko na obi mma na nsuo to a na ye den no eso atumi ate na aka ne ensamso no na ye duade enti enche na bu ma de hye ne ehuna mane ye pam nsuo to na yida obi nko na obi apa ewo manso takrase in fact ha dwenye pam nam samso fofra onimnyamfo domric bonsu akwakoye obon homaden ene unit committee members a wona won potem na bo made aka omtoma de buani a wona matuma akwakoye in fact e kon kan papa o kiremu se ebeboa ma de hye a wona won potem hono mo makwana badie no so ne matumi akonkane na wo kiremu a ade hye na sunsa ache e kiremu se samso no akwakoye owu afidie nte no so wa ma wona mugu efisa mo nso no ekujem na onimnyamfo domric bonsu e kiremu se ama adwadifo asukufo mofra ena afia akuafo huna mane papa fi sensamso no edu ba bia ne nsuo to a obi nko na obi apa eseto tro ha dwen ye pan ne senti enfia pini ena mo akasa o masu a nya de obi abo amuntini meka se de emperefo yipuma komo no mankasa tumi abo a o kiremu a sika botna mo de yensamso ne bo den pa ba ya 300,000 Ghana cedis sika 3 billion maka abo na wo bode de kwaye sansamso na mna wo je mre no ne de ya kase bo na msini otonkra edema yen awa santema tenem me wo fa se Samuel ofuli bo atentwetwe nkoma na wo kire mi se obakwa so aboa ahwe e ma de hye a wo mo santema temu ma so takrase no wo ma ho bambo enda afi so ma setenem atumi akonkanti osrada e be ne ye bra dwadie kwaso pa ne senti Ghana man panima ho mmade no wo moa na be ye so no kwa dwadie kwaso osa na ban boa ne ma hodo ya kwan mpotodwuma ne kwaso be bo ma ade hye ne so setenem etime konka den sem sei etodi ye kase bo epono enim ene se wo hu adofefe ya mia me finance me ka se mia me sika na me aye enye o me sika me je o rade to manim se me ma me ya aso eta chem kwa se nka me makuru ro sorofo ni nyina anyi disika na omunya ade na ade lehu o se nsuka si eto a obi na otimi twam ha so uti anye na sa atam na abaso afo fu a obi ya de me kwa timide to makoma so se ne amanfo bre ansa na o matwam mpokura no ye mpemfo bi wo soro ha o muton nsuo o mabie nsuo factory ha o maka na kora eba ya na ehu yi pa nti me gidi se obefa so a ono akwa na ni be yedai na ni beje nti zere mtimi se challenge na na wo no so ate ti aka nchen no na ma tax committee ni se ene ne chen ya mo nkope mi sinfo na o mo nye nchen se na be ya se moto bi kwa atifra obenya ban bi di ne ho ayede atwen ena se bibi ya obenya na ho de yede ye ko ne babe 30,000 de nti de be sra ban ne se sebi nkru na aye business community aka business community na ya wo du kwan no ho a o nkofo guo sa nkru no o ntimi nye mpuntu bebre wa hase ne be obenya na revenues ede afri ha nti esra ban ti se takwase ni project bi asai se ye ba ya keke nwa bo ma se ebesi ya jana bia ye we ye market no no mana anka ye ni project ba akokora e betimi de inside asisu sisi ti esra ban se o me ni mra takwase kuro dua yi na en power ye dey e wa no nsunya ni revenues ni free ha das ana hwa samanyen yesra ban se wo mra na o meboa adehye mo takrase se be ye beboa na mpuntudwuma etimi akonkanen na eno akina ne kwakra mu no adehye a wode mo takrase ekire mi se ye onabo yenya wudeni wiye bue ne na matren konwa ene mo ka biewom opinion leaders ahodo asofo
ene kroma no nyina kire mu say hey ade a onumnyamfo Dominic Bonsu and afenso unit committee members ne maye nyankopon ko nsira so a onhyira mo papa pa na de maye de in fact edi kwama fi se mo abra papa ensam so yi wono masu akasa bobnasa na so nya de obi ahu mbonene twede ampo nyankopon abomode ye atese ne ye poma kwam ma watuma ya de fefe se de nyankopon ko nsira so a onhyira de waye beboa ama school for atumi akọ school aba adwadefo atumi akọ aba ekuafo atumi adu adonten akọ aba ebeye ade papa nti mo bom pass nyankopon hyira wo na nya hode na san ye biom na yenkwati ne ahodo a ade hya mo water class de tu jakofi bua me na omonne no enko Facebook na ganafo enya bi enti enfane yenkwati ne ahodo a ade hya mo water class de to de kase bopono enim amana da na ha green papa sabe se utwam kura usune man kankan mereware mpanimfo ma no omo koso a na edin nka mpose nsu atopa na nsu ya abo na nsu na bridge mu yankwa ne de no kwase ni di ho yaw sanse akwa bi ho ma ontimi ntwa sanse o pese o kofie ni ti obefo so na okotom na di asama ba bridge de kase ye kan ho asama ye be kan ma de achi na big problem ha krai papa so de enwamo di ka kan ye mpanimfo se nsu to in fact enipa kura ho na ntia fam no edin nti assembly man boy amane yese obeye sa de na man ye nsusu ya nyi nsu eni ena de ehunu da yeso bi etega bi kura nsu no beto woni na ho so be pia be ko be ba obedu ha na o pabo akem obedu ha na nkura bebre gina mu a o montimi ntwa ni nyina mu no awurade aboye ho ban obi amfrim ba mpaboa na enema bedure de efe mu koi nti ni edi ho ya se ne ebe ya ha yan so bridge no obi betinya be ya amaye na nyame nam onabo so aba be ya amaye se dwumedie bridge asemri man ye aboa takurase man aboa Ghana man aboa mranso man edanasi sisi senia no kwa nsuo kureto na untimi mfa ha udi wurofo a nsuo betwa ko ya asemri man DLFM 106.9. Maybe Senyam Benefo ne tire chair, Kintin, and maybe you see and you say, any awoti ye ya de shia one more a year man so takrase, and no ewa mensia south to mensinimum, ewa asante matemo, and awote one and Yinamani way, yen sem training Samuel, Ofoli Boaten, and the different asante mantanum ebesom yen nyina we so na yen kenka ma dwen kyerɛ ne tew yen fan somo wo Facebook no eso we efri Joshua asiedu no say good afternoon na wafa se mejo so pam sansana this afternoon news is A+ news pa big up bro we efri Kwadwo o Marion hey me wafa se sa me wafa se ba no ho ye ne wa wofra no enti Kwadwo o Marion me da se pa sa unim no kofi so unim di bakro aha Kwadwo o Marion ototo bo park no sira me sabe kan we kire ho na Dora yaje waje no say rest well African star ohwe life very friend Christian village achemo water me da se mo fa say na Richard ahwe good afternoon Nhyiraba Kwadwo Sammy b wasare ho pa na bai na Kwadwo Safo apostle oh kantanka nyakopon fa akran fa say na Ghana in fact ya hwade pa we every DJ Ghana man inside Great Station DLFM next me da se be ma nyame nhyira na mo fa se ba dia ba Sweet Elizabeth or dia ba na was say good afternoon lovely crew or say news in fact a tasty pie more the son of manam na way every sweet betting chain or the free Lebanon zone 4 and or the buyer me da se mo fa se na wo fa ke say or the free Kwame Nkrumah circle new open station o kire me say yay o ma santeman nyina hyeden titiri no otumfo o se tutu to so me in fact ye pass e be hwere ye ya de sa o se ntia kase en confirma onumnyamfo Moses Abor Blue Army commander o chane pa me da se mo fa se sansana Kofi Parliament o say keep it up the good job and a good work DLFM news in fact o say ebo adwumade ye pakase ebo no loud in Aguna Bobby Kuma apa eho na Kofi Parliament edifri edeba Kofi me da se pa ne nkode a wo so bo na opiapia de ye kase ebo na chi ene de adwumade nyina edema de hwamo Aguna ene potem nyina na DJ Omalion so menka njo so wochia DJ Omalion wase wochia Jasper ana afi sister Adwa
agona samafo no che mu nyina wiai timi nka nkyere mo pam kasebɔ ne de asi emusamufo ne ya maize Maybear entwene se mu de ma ya in fact otomro sie tuntum so owio na ni abadagya ne tirim sesebe sechira homa ne ho ofe papa oso no dodo na bɔ ne mra ne se owuraku a ene sa kasebɔ no mu de ma ya wiai na DJ ne din DJ ka ho eye DJ Jerry Frank Taylor Kofi Taylor ba ma 10 gram a ansuro ja ona otumi huru gina konson so eto kotwa mansansu ma etuo no bobo no paisa ono obi nkanomum eka natamfo nko a ne ho oden se sisi kwabrafo e de epem Facebook and afi YouTube akasem no nya bi hweye DJ Zikibi eboaye chinchim efre ne froma e de mayen ne dia hya dakam eya Mr Samuel akwa obadwumade somje na okenkani a mekɔ ne kanton ko beso mawie no edi a megeso eye wofa takrade kodwekrom twa be wo de hye konkrom Nhyiraba Kwadwo Sammy B mahotede hye dakam eya Alhaji Abdul Twasuntedi hieni me saso ema dia odwumadie no ato aso de amawo na eyi ene na beba na wontumi hu won yentuweni yentumi nka ho asem se na ebo se me wafa so kwam yafum na ebo se de etie bia no sexy journalist ene kwam yafum ewom na adwo abanso so a papa no obetena se enti radio no wana atodo nsa ka ya chu deduante no ma kwasa vre ni kwaso na DLFM 106.9 ma munyina mo ene tia adehye